Abusuafo mu obi bia kwa baba Sojaman Scafe so na Sojaman TV so subscribe to channel no like video no na share so da ya wonu abi enso ensa beka video ni bi ne nyina timi edi abom. Abusua ene Saturday ne ehwe de ofo national yenhwe setup we transfer from midweek to national. Transfer from midweek to national. Midweek event number 502. No so ato 51 wa ha no asave 70 ewo machine. We epe no abeto 53 84 at 4 box no dey twa 73 no asave 65 ewo machine. So to we dia wose yemfa event enkudi. Yemfa event no enkudi. Event ne kama pa ntimesra wo pay me event no. Wo pay me wi no yi 67 49 14 etwa ne best 3 enso ewo so kama 67 49 14 no etwa ne best 3 ewo. Okay, yenhwe current 9. Oba current 9 say no obehye no ewa ha. Nti obeto 51 no ewa ha de maaye 51 na wasave 70 ewo machine. Owie epe no obeto 73 53 84 73 53 84 no wasave 65 enso ewo machine de maaye. Yes, nti waso owie dia yemfa event enkodi. Yemfa event no enkodi. Okay, abusuafo se wo pese wotwa any NLA game a misro se emfa ba bia bla Sojaman bla ya ha na wodi antempa na so no onsa ebeka wosika ntem no so na onso wodi ehu de wodi beye fa number 0246898449 bla Foster na fa 0599212255 onso a sister Selena na 0256654614 enso ya sister Linda. Sojaman minso me number ni 0593673300. So pese mi a metwa ma nso a obetimi asende aba. Na se wo ye right anso be bia wo Ghana ha bia na se wo pe POS machine e de aye adwuma eye round rotary machine ana se wo lucky machine a contact me ana so be family number be WhatsApp me ana se wo be frame me se soja wo pe machine ni bi de aye adwuma be bia wo bia wo Ghana ha no won sa betimi aka bi. Channel so say sikatua bia anim. Yes, sikatua bia anim. Ya nyu sika bia na onsa aka. Na usika betua driver na wode be free Kumasi e de abla ba bia wo no. Ono de wo na betua ne ka. But say ye ton ama wo ana ye ju sika bia ansa na de machine na ma de. Bibisa eni ho no mo. Okay, nti frame me ana so WhatsApp me number we aso. Na mema wonsa nso aka bi. Afi yenhwe de ye de be break through to the let bi. Manage ho pa. Yes, yenhwe ade wa ha. We are national na board event number 2810. We so at 257. We are no at 70 70. We are double 5. We are no at 71. No the 89 eco machine. We are normal 51. No the 82 single 6 eco machine. We are 73. We are pe. Wasi yemfa event enkodi. Yemfa event no enkodi. The man egusu ni 69, 79, 71, 89 and 13. Okay. Na ehwa de wa high. Ubehun se sa 71 89 omumie no no mayi aba. Mbetwa 2 direct ewo ho. 71 89 omumie no ombetwa 2 direct ewo ho. Kama. Nti pay me event no pay me event na no yi 71 89 79 enso atwa no best 3 ewo so. No atwa 71 89 no 2 direct. 71 89 no watwa ne 2 direct enso ewo ho. Na ma men confirm 71 89 no 2 direct ne mfama ho. Okay, yenhwe current ne mra. Ewi am confirm 2 direct no esa de amount ewo ha. Oba current na say no obehye no. Nti oba 257 no ewo ha de maaye. Owi epe na o maaye 70 70. Okay. Owi a no amount double 5. Owi double 5 a amount 71. No for 89 enkosi machine last box position. So nti 71 center box position. No the 71 no the 89 akosi. Good. Owi epe no maaye 51 ebe share 71 na se. No amount 82 ewo machine single 6 ewo machine. Owi epe no abeto 73 73. Nti wawie dia wase yemfa
71.89 no yɛmfa nkɔdi $2 yɛmfa nkɔdi $2 ɛwɔ hɔ. Okay, yɛnyina ha yɛn nso nhwɛ adeɛ. Wei nso yɛ midweek event number 526 wei nso ɔbɛtoo 53 na wasɛve 86 wobɛba na 71.89 na ɛgu so ɛwɔ hɔ 71.89 na ma me confirm the strongest another one san fa ma wɔ ha. Wei nso yɛ centenary event number 1025 mehu nso ato 52 yɛkɔ soro na ama 71 owie a 46 owie a 16 na wasɛve 89 owie yɛ apɛ ɛna ɔbɛtoo Sanga 5 ɛna ɔsɛve 70 owie a 73 nti owie deɛ ɔbɛba na 71.89 na ɛgu so wɔ hɔ kama. Yes, nti wobɛhu sɛ saa aha no nso no on sɛ 71 no bɛtoo wɔ ha ɛna 89 obɛsi no wɔ machine nti ɔmo mmienu yɛnyi ɔmo ɛmfa nkɔdi so 71.89 yes nti ɛnɛ 71.89 no deɛ yɛmfa ndi agorɔ koraa nti bɔ mmɔden na ɛtwa bi na ɛdi bi nti sei ne ɛbɛnya for a full game no sei ne ɛbɛnya for a full game no nti wɔn nsa ka na nso wɔtwa bi na wɔdi bi. Yes, yɛbɛnya 69, 79, 71, 89, 13, 67, 60, 30, 49 and 14. Ni abɛyi best 5, 69, 89, 71, 49, 14. Na yɛ best 3 no bɛyɛ 89, 71, 49. Na yɛakɔ for $2, 71, 89, $2. Yɛbɛkɔ for free banker of 89 ɛyɛ against 1 to 90 ahoɔden wɔ hɔ afatom na ɛbɛto. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no. Nti wofa game na waba na yɛtwa ama kama na nso wodi a ntɛmpa na nso no nsa aka wo sika. Nyame nka ho wɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Bye bye.